sɛ na metie o, nkɔmaa no ba, wɔn si nsuo tɔ a, yɛntumi ntekete, yɛhwɛ ama nsuo no ate. Ɔhɔ na ɛyɛ me ya. Okay, ah, me nua no koraa ɔtu saa na ma ɔse deɛ ka na kɔma sɛ ka sɛ yɛ yi sɛ nsuo no te September no. Ɔse, Because ah, ɛnuru ɔne nipa no awu awie. Nipa bɛwu. Sɛ ɔho kyerɛ sɛ dabi awɔ kan ɛ ah, mese ɛno nti na mmaa saa nipa wei no, ɔsɛ otu anammɔn no. Mɛ na metie radio, mɛ nim deɛ ɔkae na metie radio sɛ O sɛ me ne Ah. MC ne di nkɔmmɔ, MC Asokwa MC. Deri kura sɛ na yi wa na Zuba so ha. Ah, Zuba la later na Zuba baa. Ɛna ɔno so baa ha. Waho deɛ bi a me hwɛ deɛ, hwɛ adeɛ a mesrɛ sɛ nana machine o na ɛyɛ adwuma yi. Ɔyɛ ɔhene na mene onua na ɛwɔ assembly environmental convener na yɛ adeɛ a na nana wobɔ ho dawuro de biara sɛ dwɔn yɛba ɛba sɛ yɛba bɛsi yɛwɔ dry season mu a, na nana raise wɔ assembly da biara adeɛ wei no, na adeɛ wei no na ɛyɛ adeɛ a woka yɛn a ne yɛnya ne yɛasupport sɛ yɛntwɛn ma nsuo ntɔ ansa na yɛtete yɛ nsuom. Nti sɛ wohwɛ yɛ a, last year, last ɛbɛ ɛfiri bɛyɛ 3 to 4 years ba no kme fo no ti sɛ na yɛ yɛnyɛ saa flooding no bi ya ahyɛhyɛ naa bo sɛ na Atwoma Atwoma ɛyi Nwabiagya ɛyi South Abuakwa DKC ne hɔ na flood ne ade nyinaa, afei wuti bi. Dabi, ɔhu sɛ ɛyi ɔsɛ ɔsɛ bo ama Wisdom ɔsɛ bo ama baa yɛ ano ɔsɛ dɛbi mi ntwɛn ma nsuo ntɔ ansa. Ɛno nti na meka yɛ sɛ na ebia de na honorable ka na ebia na ama amani yɛ ɛyi na ɛyɛ amani abere no, ɔno ana na erezi saa yi no wɔ floor yɛyɛ yɛ na environmental foɔ no yɛahyɛ aseɛ na ebi ɛkɔ akɔte. Nyame adom, regional minister a wosɛ bi a wɔntee ne ade ade yɛwɔ ha, ɛna asokɔ ha yɛ awo, ɛna ɔde sukuufoɔ ba ha bɛyɛ art fɛfɛɛfɛ yɛ ade bi a ne yɛtwa wa ne yɛbɔ daba so bɛbɔ a interchange hɔ dɛ no, ɛnyɛ regional minister dɛ asokɔ korɔ naa o, oti ha no ɛyɛ Oti. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ana woka Oti a yɛ amanfoɔ fa no sɛ East ayi ɛ Volta Region. Oti o, Oti Region mo ka o, ka Oti Kumasi ɛwɔ Atɔnsu. Apatɛ wate ase? Atɔnsu. Atɔnsu Kuwait hɔ no. Kuwait. Wate ase? Ɛhɔ na ɛsɛ bi a woka bada bi aka Oti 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 na obi nim sɛ bi a Volta Region asɛm na woka. Ɛyɛ ɛyɛ. Ɛha no so ɛsa wɔ ɛna ɛti. Ɛha no soso no ɛsa wɔ Asokwa o, baabi a ɛbɛyɛ art no a ɛyɛ fɛfɛɛfɛ bɔ region minister aba so no, ɛhɔ naa na nsuo so ɛyiri fa nkurɔfoɔ a wɔn wuo. Na sɛ ɛbɛtena hɔ sɛ gye sɛ nsuo no ate ansa na yɛabɛte ayi mu a nipa baako pɛ atumi akɔ ha machines atɔ fuel agu mu de yɛ saa adwuma no a abrɛ so machines kɔ RCC, wɔn de drip machines ne ba na wɔn se na adan na yɛde drip machines bɛnfa excavators no ne payloaders akɛseɛ no yɛmfa ma Greater Kumasi, wɔn de yɛ dɛ. Nti ɛno no nyinaa no ɛwɔ RCC, nti ɛyɛ adwuma bɛn ɛbaayɛ no o, yɛatena hɔ ma nsuo ayi afra yɛ. Ɛno nti na yɛn amanfoɔ bi ɛse drip machines na bi anamɔ na adeɛ galamsey, because yɛ Kumasi ano excavator wode kɔ akɔtutu Bantama kwan so anasɛ bi akɔda so kwan so, ɛdeɛ na ade bɛyɛ ɛyɛ sɛ nsuo akɛseɛ yi a ɛyiri fa yɛn nuanom no, yɛ maame nom no, yɛ ma ne yɛ nananom no, ɛyɛ sɛ saa bere kora nka tete mu dadaada. Ɛyɛ dan na kwabrane baako pɛ tumi tu ne ho si hɔ sɛ ɔbɛyɛ saa adwuma no abere a machine soso no egu hɔ. Mɛsrɛ na bɔɔla na ebi a yɛka ho asɛm no a yɛde di agorɔ no wɔn a yɛsie no, yɛsifte aba nsuo a ɛyiri fa amanfoɔ sɛ yɛto bɔɔla ɛde gu nsuo no mu ti na ebi ayiri no. Bɔɔla asɛm no a yɛka no a yɛmpɛ sɛ ebi ɛbɛka no, ebɛduru baabi. Hwɛ sese no, kɔ baabiaa baabiaa no, bɔɔla gu hɔ. Sofola akɔ a, bɔɔla gu hɔ. Kɛnyɛ tia baabi a bɛkɔ bi a, bɔɔla gu, because oti hɔ no a yɛtu bɔɔla gu no, ɛnyɛ adwuma biem o. Ɛdi sɛ wɔ fie na sɛ wo abɔbɔ yɛ ani bi bɛgye wo bɔɔla sɛ ɔkɔ akɔto agu na bi ɔba a, busa sɛ ɔkɔto bɔɔla de gu he, because yɛsɛ no sɛ wobɛkɔ cars a ɛsa atɔ nsu saa oti hɔ no a, ɔmu nya kwan koraa no nkɔ ɛyi nkɔ trip saa bɔɔla no ngu no saa bɔɔla no ankasa na abɔbɔ yɛ afɔ sa so. Nti abɔbɔ yɛ ani bi bɛgye wo bɔɔla sɛ ɔkɔ akɔto agu deɛ a meka no koraa kyerɛ sɛ ɔkɔto agu nsuo mu anaasɛ nwura bi ne wawura no bi a na ɔkɔto agu hɔ. Mesra ban. Nti na opo ma ɛka kyerɛ wo sɛ bɔɔla no a saa ɛyi ɛsɛ bɔɔla sɛm no no ɛnyɛ assembly no asɛdeɛ o. Sɛsɛ no baabi a bɔɔla akɔdu no akasa no akɔyɛ national issue kɛseɛ. Nkran baabi a ɛsɛ Zoomlion contract na ɔmo sɛ ɔmo twa mu no, ɛna ɛno na ɛmi ehu saa nneɛma wei o. Obi akwagye asase a ɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no a adwuma na ɔreyɛ a ɔde yɛ fertilizer, sɛ onim sɛ contract de maa no na ɛnkɔ yie a, ɛne ne tena ase, because ɛkɔba saa na yɛn no ɛtemamufoɔ no ɛna ebi a sɛ yɛ punish yɛn. Kɔ Kejetia, kɔ Bantama, kɔ Sofoline, kɔ Kwada so, Adum, baabiara o, baabiara na sɛ bɔɔla kaa no etimi kɔ no ɛnkɔ. Eti sɛ wowɔ fie na wɔ baabi na timi sɛ o mi de abobɔ yɛ eti bɛfa mi bɔɔla na bi a ho ayɛ o daa mi kan kora kyerɛ sɛ wo nua na ɔte atɔ nsuo anaa Kuwait anaa sɛ ɔte baabi a nsuo bi a ɔno no ɔmo na ɛsɔfa. Yɛbɛsra ban. Yɛbɛsra ban. Regional minister, yɛbɛsrɛ mo, region na wodi so o, te sɛ baabi a bɛfa baabiara bɔɔla akwan asɛm a ne yɛrekan ne yɛde adeɛ bi a yɛrekan a wosɛ bi a time ba mu yɛbɛba hɔ no sɛ akwan no nso sɛ mɔɔ no akora de bɔɔla na afili anaasɛ wonim saa ɔde bɔɔla no gu a na ɔde kube hunu no asa agu so. Nti mɛsrɛ sɛ yɛ kurom mu mpanyinfoɔ no yɛde di brɛ ama wɔ mu no, bɔɔla no yɛ kura te Sofoline a yɛte Kwada so, bɔɔla no eku yɛn na obi a ɔte oti. Nti mesrɛ mo, yɛsrɛ mpanyinfoɔ paa sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo ntu ho ara. Sir John, nsa na mɛkɔ so no ne nsa ɛnwish.